My friend, no, banana. What to go in bed? The people find it at your day. Such a bad why you never come from? Who don't fit to catch it to give any son? Ye mo bibia kwaba e de ba Nyansapo kasa fonini so woje yeso se wosano ne badwemba ene ye wo Nkoranzamam ye bunu is Nkoranzamam ho nene ye ginan na obebusa se nene de enti na Nyansapo kasa fonini watu wontu free santemam ye kumase ababedu Nkoranza ni na ye wo hene ba ejeibafo ye Nkoranzaman Ankobeahene wosaye Nkoranzamanhene krapim bafo adi ntedua wo ye ne ba ena ne Dote ye de twato ye de ebremo na efiri juada sabi akora fra yarebo ye de no afitiam ebrada ye bie ne so ne wukuada ema na anum nyina sabi akonfo be ye som kase ye didi arokwai ena ne twato a sabi kapim bafo di ntadua wotena pakamu na anum nyina bebo chidom efiri santememu ya beka ne ho na kapim bafo ne ba woni be je bafo ne egna chinsu okura enti ena de ayi wo hene ba je bafo ne Dote ye de twato ena ne ye de ebremo enti de betofo biada ene Nyansapo kasa foni ye mama sunsi ye mamonity a ade na ewe nanum sabre ayi wo hene we Louisa eje mensa eye wo hene ba je bafo ne yiri pani afen wa baba kansa wo ba no ba ba chia nananom esanse ene ena ye de twato ne mma wo hene we Louisa eje mensa wo ne mma emprempre wadu ho a ye ba no ye ba ba chia Nanom asisi kunya amamo yaba mjumfo yaba kwaba abisha mo pa wodo so kwa moda na di awo hene ba Japan, Jasper, Sumlayo, Kafabaya. Or you never take a full and Yonko. Yatin Sumlayo, no. No, you never know that, Mano. The customer said, when the Manafrey, Sumlayo for penny, on any dumb Santia to Taboyasia, Omohatia, or Red Tonto. Oh, yes, you are your company. Or did they think of it extra? Or magical? I'm not for saying I'm going to say me. Oh, I'm on the name. Patron.
Somebody say, I'm not for I am not what you are. Already, upon for soon, a tipper, and a travel, and grandsons as my former, almost a slow bomb bra, almost a Appiah, Billiionaire, AC, and Antia, or any J, or Jaffa and Ankobeahene, and Ankobeahene, Matia, or more fancy of Ansia, who will feel in answer, what is the kind of Swessica, which is a grand board, they now know the Yarosa, the Puaye. I don't know. I'll see Appiah, Yanni video too. 1,000 Ghana cedis, Flora. And I'll come back for one about Tia. What you have to do? I asked when about Kwam Buffo and Nkoranzamanhene Santene Eba, and the one natural Appiah or Bay. Anokwa, what to the more ding, away among you know, one may and penny as son, a bear with the sentence of quite etria, by any pump a fob and a territory. It's a no should be, and yes say Enanka or Hinaba Kwam Buffo and Nkoranzamanhene and Nkoranzamanhene, or any mamma or Hinayra Yasa Poma, every shena, Babu to water for Namanabanasa. And the Omusu Muntimission, or one of the dear boom, now to many abyssal, more yet, and sending out your body in a coupon as some. Now, no Nkoranza, Monkanya, the Sabi Brew, Moncoin, and Sumasi Esh. More yet, now so and sending out body in a coupon. Whatever do it, Mammy, do it. Nkoranzamanhene etimi eba Nkoranza asase so ebedi akakabensem ebedi asepesepesem eya ade ade timi ye ne de ene se Nkoranzamanhene na ne ba no eya Nkoranzamanhene ena ne ba ene Wangara eya Sariki Zongo Kintampo fanyina ma Wangara the whole Ghana Wangara Sariki Wangara the whole Ghana ye tiane se Addo 70s war anaya ko abtin sasia kese no aya fanyina ma ebe ku bi ade man Nkoranzamanhene sakrenti war yes aya sakrenti war asantele ko akoya no Wangara for ekpo na tidom a oba Nkoranzamanhene na tidom ena nsamanko wo eno so fanyina ma aya Sariki esuso ebabi eniti aya mamra na nanom ashato ho ayenja ne yenja china eniti ya kentampa efa baabi no Nkoranzamanhene e dia shafa nyina mansa se ontira ho na ontoto niama emfama Nkoranzamanhene eniti uru fa nyina ma e won Nkoranzamanhene ne aya ohina oya Wangara nyina hina wo Ghana ne papa ebraso no de ponko e na ba Nkoranzamanhene no de ponko e na ba Nkoranzamanhene nenso nei Nadia wa papa kwa ba or the dom African tampon
Appiah mane mosonyino. Satire baba. What you call first one about that panel? Why about Bafu? What do I did your mother? Appiah mane mosonyino. Ukoto jojo yeti aditiam. Never said pedamu. Defend it here, Emano. Satire the banana. What of wine in the banana when I appear here? Oyebo. And then PSA, the PSA. Nyamemba sopi. Bafu. What of wine in the banana? I think you know what to try. I said, no. I am present in my good on the night. Bafo wako kuona no one time. I'm a come up to some repana. I am one. I'm trying to do another mano. Bafo bimna mo. Then I come on and walk high. Santa ina batana. Then what can I do? I can do. Apumu sono. Apumu sono. Satire Badia. Bafra no banana. What of wine Badia? Rapin bafra de tadwaire. Satire Badia. Wayne batafra. Who knows what to catch you to by this time? My proposal to body that careful. Wakuaja sasa taudi atoyo. And I need to fight this one. On the top of this as well. And I did. I had your brother somewhere. What a great idea. Bafra. Anaba fupim. I see the other group when they don't go. Wana mnini begina bo. Wana mnini besusu ato. Dieu koji. Dakna. Yesiabo. Chuchakama foine. Brabre. Membrao. Membrao chana. Membrao abribia. Akapre pramisa. Weni ejuma. Kwenda di. Bragati. Deye. Tonton Claude Nyansapo Ohene ba ani de Appiah mane mosonyino Satire PSA druha Krobia ye free and woman and passachi kotoko Rara kota wanim sika fibra PSA
Nyansapo Appiah Sanatia Promakase Yera ne wofa ene ne wonam debrebo a obey Satayine ono ne wofa ene na Promakase yine waye yuko adakọ de hye wobema free tuta e Pietro Makase mu ye ma yera ko ba ye papa Open bound and so Appiah Kontase Ensuta Promakase Adiabako Kontase Ensuta Promakase Adiabako Santayine no fano Akokofe when you nada esene drase when you na Santayine wo fano adakonya che sa when you na yokotokoyine no fano open bound and so Appiah kotokoyine wo fano no Santayine no fano na eba no Santayine wo fano Promakase yine ba wo you club for the people no do achira prakoba wo bamba kotokoyine wo fano Santayine wo fano wo bamba akada wodi akona usa Santayine wo fano wodi akona usa wo bamba yakawani akasantayine yakawani akasantayine wo bamba abrimpon danso Appiah yabrimpon danso Appiah wo bamba aya Blue is aya controller and accountant general Blue is accountants alfo sanso and apono aya Ashanti region come say Wanyana baja bafwe dudu afiri pie meda wasida wasio swama mianyapa amane mensoso menchira memobere afa wawie wasene nshire wayana kuma Abraham anche wanyana baja bafo anchare de kuku nanano wawia belia no biedu belia biansa belia adan Dia wote se komu ebei eye ohene yere ya sapoma ono a na ye Nkoranzamanhene no sanso ye Santehene eyire emprepi se ye kiremu a ye kaseko ene apakan a ensonsonu ye edem oba edie no eye seko ena bema de ensonu ye apakan enti se enei hu se oba etise komu a menko kase ote apakan mu nemum ote ni seko bu enti ena die
wɔhene yere Nyansapo ma watena ne sekumu a ɔno so akɔ akɔhwɛ ne nana ani akyi abɛtena se ama adɔfoɔ aboafoɔ agyamfoɔ ababa mo mu hyɛde ene yakɔ ene emu yapa awerɛwɔ ahyɛ ɔhene yere Nyansapo ma so ne nana enkɔne ne dwuri bom esusu bom ɛfa Nkoranzaman ho ene ne de ba moto wɔde fɔde no ɛkure nti ene ama Nkoranzaman enuma bunyenyen awerɛwɔ ahyɛ so ɔmo so bede hunu enam a ɔmo bɔ dakate fɔhwerem a ɔmo ntimi ɛbɔ ɔhene yere kafra onana dase ene animonyam hyɛ eni su a unsu no sanity one won akoma one won sante hene ba akoma akodom feature de pikodom akwaba mo bro mo dai sante hene kusuacha kotko hene ye ekusua wachia enimosum
Anymore soon. Come on, Santa Ina Goswat, and then the Chenta, A Subwa Mahima. Okay, A Subwa Mahima. a senior, And as I touch my Subwa Bafo Kokufori. Ono Mame, And now Omame a Subwa, sir. Rampe. And then my red Sanity, Omane a Subwa Mahima. As I touch him a Subwa. As I touch him a Subwa Mahima. Bafo Kokufori. Nemame. Sanity, And then Mahima. when you know what don't Tifico, Sanity. When you know what Tifuku. Yema, you run my cover. What to call you so watch here? Amama Kwaso, Yama Entrance, and Sana the Chedibia Yachre, Amama Kwaso. And India be a church, no. Now, no more play on him, maybe on the woman. Debbie. After you anything at you know. More blue. Why am I for my so packing? I was saying, I brought what you are worrying about. I'm going to cheat. And we're here, Commander. When they are Commander John Tata, Sanatia, I brought what you young poor warrior. How was you know the best in my point? There's so fancy about the so far. Now was saying, now was saying, or good try in a so far in enough. There's so plenty, and you want to so far. Walk them up. That's so far, walk them up. So, and my something in it. And to answer, I said, what did I say? Something in it, said, what the other number? Why did I say, what the other now? Something in it. Papa, and a punta, Sanity. Mase, something in Papa near Baku, Sanity. And Kwanza, a punta near Baku. A question, Piazza, no, sanity. I give you mensam, Pokema, and Kobo de mensam, and but also be a son, the Pokema. Bravo, Antoine, Abacom, and Abacom, sanity, the Fukroma, and Antoine, Abacom, the Fukroma.
Emre Billiionaire dia Dania ya tupu busa. Ye busa krowra. Adi krago sofre. Wasene na ne wura te brama so dia na want know. Bali mu fakuo. Koko fudano omoba. Okay. Yama munyina kwaba. Baba manaya fe. Baba manase nkunai. Janama se ahenewa.
Dr. Nick Kofi Eji Danso Appiah. Wone ne honkani naji wa kodie gatabruwa Mrs. Talata Eji. On enso ena mprempren won apie wo hene ba na Ankobeahene ne Dote yi emui. Yewrai Ghana die owo abakosem na ebibimemu ya owo abakosem na ewiase nyina mpo meka se owo abakosem yeka ayemuye ene enwuma wabie amadofo enya bi eya na se enye se meka kire we your neck T-scan your neck petroleum your neck Royal Hotel ene nyuma bebrebe ewo no ene na yere ene na busua ene sabri omadu djumu a Moso HA. Yama Yura neck, Kofi Eji Danso Appiah, one and Okani, the Lady Talata, and then the Bush in Danso Appiah.
Rugos Kodom or Henry Penny, and not Piao. Way if it had shoes, or so by 200 Ghana cities. Nkoranzamanhene, Nkoranzamanhene, ya baby, sweet mother, Ebenezer, Odia Fatcher, Appiah, Appiah, one Fatcher was not more from one. Honorable Yabuati, After some minute ending the year, Appiah Babibaya Bikuta at the Cromusu, a Yawa Ebiano, but if you go that way, that was Gabafo, and if I woke us up, another one of this year, Beatrice and show at the mountain way, or this year, Basu by Yababikureni, then I say, I want to show Kotrahima, was a Yabisu, a Yawa Ebiano. I'm a Kaya looking at me and was another Abisino, and I probably has to go to this and so much Abisino, and now I'm in a good son, Asantehene, and so you at Yame. Our dam Ratia, then to Sabre or Papa Neo, no Soti, and Yukataso. Jina Sabre, Adam Dinamina, Papa, or what you know what it is. Nkoranzamanhene, Nkoranzamanhene, Chiame. Nana Mahima Chiame. Nana no Matrankonya. Nkoranzamanhene. Mepra for Emma Ebus. Mother Roma. Oponi Adidia Kwanso. Yes, Nadia, what's your Yukataso? What you call for Rampia was here to 247 to 12 baby. The bar any DNA Sibinia, the Nkoranzamanhene. Michina Hama was Rukyoko Kroko. Emuma Ebinom Nakasai. Former regional minister, Ashanti regional minister, Honorable Simon Osei-Mensah, and then one of the company that anymore. One of the Batia Wong Nana Matrankonya, this year, man, and money, and Nana no money, Abatia, Yereso by 2,000. What's what my in a chiame, young friends, Yachiame, soon and no addition, Busia, and him. And presidential candidate of the new Patriotic Party 2024 election, Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia was here as a senko bekana nanomo. Now one more time you password ya papa bi ni na naje ba photo. Nanso ya kase wa bontwa sa MPP asia yini to ayini fo sanya ne muchi die bieu. Ne wa mo sa for Frank and Essential and San 2028 election, I am not going to move you. You know, my penny, that I made your chair was so about a year. What could I be something like 10,000? I did this year, Chiaman saw. Never put another money, she was sharing. Now that you are there, it's not to see a book. Yeah, they have important book form. A former vice presidential candidate and former member of parliament from a South constituency. Former education minister.
wɔtwana kwantuo so aba aduru Ghana ha sɛ wɔba bɛka mo ho yɛpɛ baabi papa yɛde na agye mensa ato kanema panyi dada wɔyɛ kaniba wɔni mama mmerɛ wɔmfa yɛ amaneɛ kanena nka mo si Ghana sika sɛsi asoso deɛ wɔwɔ ahomgyeɛ mu yi deɛ ne yɛ no ɔnkɔtɔm sika Ghana mapanyi dada baaya nana Addo Jankwa Ekufu Addo okuta ne nsam sika kane sika no million pole ahanum ti sika no 500 million 500 million kane sika dada no ene sika fufrei 50,000 Nasan immediate past president former president Nana Addo Jankwa Ekufu Addo wasa dia wadi si achia me so no majira mwana mu dase ru Make Kofi AJ Danso Appiah. One neire na je wa kwadia the lady Talata and then Nabusia and President Fahine and President Fahima Nabosonfo one Busia nyina akabom Antobosonfo when nyina da eka ho said ye nanum ekenie omso mu kasa tentebia Nick, Kofi Danso Appiah, Moni Nabusia, Appiah, 300,000 Ghana cedis. 300,000 Ghana cedis. What is the Ghana you brought, you know? 3 billion. 3 billion. Nick, Kofi Danso Appiah, Moni Nabusia, and Casano, that's a brew. That's a Labaya, sorry. I need the regional minister on a time and then the for Abdua of the world Yeura as a grandpa on a legislative form and the assemblies and who do I can Nana Ayeti and in the Sanona Adishima Bafo Jintabia one of the Mame Henry and Ayasapoma Edekata Omubasuni and Wachi Bira Daroma Eyawa Wasumfo and Wahimfwa, a woman Tanga and Nosum, Omunso, Ekramunsem, 1,300 Ghana cedis. Say, Omude Tai, Omura Diachi, Akata, a year Omuba, a Chipra, Edamasi. Mudesra, Ediama, Omuba, Bra, Okakotwa, a Janum, a one Siadri, a Pantu, Roninsa. And Wachi Omukra Munsem Duku Appiah Ebanu Say Ohiniba Jebafwe Okwa Samandri Oswa Kweduahene Ewo ho Okonso akwasi bichire Janma din kan kose achire eye And Wachi Ayana Nasapama Ohiniri and in the bar, and I come back to say, Omukra Munsem Kente, say Omodekata, Omobaso, say Omobekwe, and Tuma, Omudi Fan, the Crackra, Nopasi, Viatran, and Anoma, Edin Kanko, any. The Yeru and Apam Bafo, and Nemame, and I ask a promoter, so Nyansa, Esse, Editre, Yera, Ankobeahene, and the other Shibusia, any, Damasi. and 9 men can't
kyerɛ sɛ ɔma okafra na ɔma ohyɛdene sɛ babia wankasa Ankobeahene ekobia no otumfo Nyankopɔn hu ne mmɔbɔ na ɔngye no nto Abraham kukum na sɛdeɛ ɔbɛto ɔman na ɛnyɛ nanso sɛnsɛ onim tuotu yɛ yɛde n'agyina akono no nti ɔntwantan na wɔyɛ nka ɔbɛyɛ mana trɔ sei enti memfa million no mmako ɔha mienu ahanu million no bako 300 memfa nsi nananom akyea me mo so sɛ nkɔnkɔto nana ɔmanhene nana kwame bafo yɛ ɔtɔ so nan nana ahema nana yɛ asapoma yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛna adehyebusia japomu abusua sɛ 300 million tete deɛ no ɛna deɛ no 30,000 Ghana cedis sanse mampani se yɛ nyinaa yɛde abɔsoɔ ɛbɔ yɛyam na yɛyɛ Ghana no iye nti 300 million ɔne ne yere ɔbapa Lodina ɔsan ɛyɛ sompahema ɛwɔ Nkwansaman mu ha ɔmo se nananom mefa ntomo yɛ awa mu na nwunudwo asɛ muka ekonwa gu a mode atua tokuro bi ɛno akyi yɛ nana sompahene yɛ ɔyɛ Emmanuel Kojo Ajakum sɛdeɛ meka yɛ ɔne DC4 no nyinaa ɛne partyfoɔ no nyinaa yɛwura regional minister ogyina mampanyina na mu ɔhene ba Francis Owusuantwi ɛka ho ɛne party kakraka no nyinaa se sɛ yɛ mampani ne ne yera yɛ sei a ɛyɛ fɛ dodo ɔmo ntimi mma saa ne yɛnka sɛdeɛ mampani ne ɛne ne yere ne deɛ no saa kɛkɛ nti ɔmo so ka bɔ mo nyinaa wobom yɛ megyina ha yi meka ho bi sɛ million no baako ahanu mienu million baako 300 yɛde pim mampanyini John Dramani Mahama ɛne ne yere deɛ no na million na yɛ 600 million sɛ nananom wei ɛyɛ yaseda wei yɛ ka kyerɛ nananom Nkwansaman sɛdeɛ moayɛ ama NDC amanyokuo ɛne John Dramani Mahama no asɔ yɛni amamre mu no mekyerɛ wadeɛ bi sɛ wɔhene ba kwambafo Nkoranzamanhene ɔno nkoa na santene akade a ɔde yɛ no ho ana na pakan a ɔtirim utimi srɛ ma yɛde ma no isanse ɔyɛ ɔhene bi a ne tirim ɛyɛ ne dɛ santene ne piesi ɛno no enti sɛ nnɛ wohwɛ sɛ wɔhene ba wɔyɛ deɛ ne papa santene ɛyɛ na santene ma ne bi a ɛnya wawa kyerɛ sɛ deɛ santene ne betimi di ayɛ no ho no ne ba nso betimi de ayɛ no ho enti saa bere yi wɔhene ba agye bafo
wo bay ne papa enso eti apakan edi nachi ema no eye fe a okura ni tuo e kire se nani abre enkesa ena nka ona ne bakoya enka obetutuo amanaka ba mu tibode fo nanso empene se ade a owu pe no enkwaya de anensa enka enne wohene ba waka na no ato puru ti se de wonka sada mo ya sante yene ba die wate die ni abawuo obada ase o mamoni yo Sumo!
Denti ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Tefafam ne honhon hia na Amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame